sie eti atwetoro ne ntini kasaye pa Coalition of Concerned Teachers Ghana eno wanum de atodwa a chese wo mo so ejrem ese enyoma bi ne awofo ene timamufo yeye ede ma checherefo na timi enso aboa eye niema be sa ye dimu nkyeremu edinam opanyina empempen o pre franka tubre dibre wo MPP amanyoko no emuo eye owura Kennedy akompreko Japan wadi achope mu den edi akwakoma ankane Ghana mampanyini ankane Ghana mampanyini no emudie hene edie ntina wo pa achew ne nyina no egu apro so a yede babedan wo na enu susumu no mekira manwesemu no opanyini baako a na woye obi a woben ankane Ghana mampanyini onya ni baabi ekọ owura Jerry John Lawrence eye doctor akofa sebefia na wono soso ebo aban kokko ene Ghana mu ni nyina kokko efade ho eno simu nkyiremu waso ebete ensem wei ene afoforo bi ene kan wade himama egu apono eso a ene awiei yede eba bedan wona dia onfru duapa ni ahwe ni ya piano kwancha de efe sikakro ya ne yede yo Ahenkan Kasiebo se jigum na yema ohunu de akoso o man mo no eye Rich Electricals adaroma Rich Electricals na adaroma o wose eba no enyamoden enhu dwumadie nkania ene enhoma wodo akeka ka ho a wose wuni hawkra odina na odi asem kofata motos so eboa ama yesiesie yehyen na aside yesifie efie petepe ni a ema yensa enko ya no wose oboa ama yesiesie enei ema hofe so no amuo eye achim odane ne patam ni toni tasem nyina no ubisa mu se umba yo simamu no eye den na enei ahofe dwade se ya obeka che se ye Marshall Beauty and Training Center enti ono so enei yebedi ne ho adanse sanso ono so eboa mu atoma mu ensem wei eni nwumako awodo a ene awiai wodom edom aboa yen amiyate de atwagu ewo omayi enso so emuo wadaroma ne de ne obuo kwan so obedi achi ewo abefontentan so a na eye Facebook live enhwani mu krata no wadru wodoma na wa like comment na share ma foforo so enya bi enhwe sanso na betimi ahwe ye ne ewo YouTube eno so ye Ahenkan 93.3 FM wadru wei atwere kokko no subscribe no abeka busuaku no ho na atimi enso aboa afi www.ahenkanfmonline.com also betimi atie ne Akenkan ensama wodo ni bi enso ede afa honomo wadwen kire no ubetimi so de afa eye 0533 898 915 0533-898-915 SMS Jack also say WhatsApp ne nyina no de faso na beka yen say bre sefatamu ye bekenkan enso ede amawo enne awia pamutobre Akan Kasiebo yimo no o kenkan ni eye me adwen pa hene Kofi Mensa dune papa na papa endi wanim kan afi adeshimama petakra na fayi wasum ensem ni mu nkyeremu ene ne fiti ase enie Ahenkan FM yeshan samna se ede amawa na enei enra na yedapon da kase ede ma ye maame ye papa no mo ye nnuan ketoa ne adantamu a o matu omo ede asi wonim se omo de aye adekere adwuma no eno mbefa to omo so no matimi aboa de nimdie ede ahyese bio ye mofra na omo ba no so tirim amadaache ankoma bia no omo so abra aboa timi asipi asita ede ama wone mo enti sadai na echese enya asemketo akra enra ene atwetwere na ni ntira kukudamfo ebubo dwa ewo mpesua ahodo ne mesini ahodo so ede enimonyam hyene abasobode kese ede command ama checherefo ebi mo so tena eya befo ntentan so a mo so ehya checherefo animonyam kasa vidie ene Africa samfonyina ahodo so na chese baby abefa bia no na eya checherefo ne yehwo mo enso animonyam enrada na nya asemketoa na elmamuni nyina dwabo kase no ekoso ewa toye mantamu
Western Region. Na wanum abasobodie ay kokoso ede ma twetweru ne nintra kukudamfo binuma na chese yehunu se wanum abo moden aboa ama afimpino ne aduonu miensa adekire adwuma no atumpon akonanim pa na abasobodie no gusu a etwaguo no Ghana mampanyine His Excellency Nanado Danko Akufo-Addo akora na wodwumadie no asibiode no munyam eta eye ekire na wogira simpie ne apaso ode nsemawodo ede etudwa no na wo kire mu ese enei na aban no wanum eguso etotodiyoma ehwe ni mu se omde hyehyeye ne Akan ye biara ebeboa ma adekire adwuma no aye akono na aye mmere no womde ni nyina ede egu eye akwan esuo ne sayoso no na obubobubo eniema wodom de egu akwan no esuo no so ebidi akire ye ne wo kire mu se empempen na aban etimi ahwa ene abefo nyansapo video no computer anase laptop no wa hye ne ye chiche bi edema akyerɛkyerɛfoɔ sɛdeɛ bɛyɛ no so betimi aboa ma manam abɛfo ntentan so anya nimdeɛ ani suahunu dodoɔ na no matimi so apibi ede agu ye mafra na wa mo so ɛgye nimdeɛ fra mo nkyɛn no enso emuo ɛno akyi o kyerɛ mu sɛ sɛ betimi anya akyerɛkyerɛfoɔ mapa ɛwɔ man konko Ghana mu nti no ɛyɛ adeɛ sɛ asoyɛ mo ɛna mo hwɛ nwuma so adwumadeɛ ne totoya so Ministry of Education ɛne National Teaching Council wa mo so aka boma wa mo di dwumadeɛ ne totoya bi ede agu akwan mu pepam no ekesei wa mo di bibia ba ye friend say Ghana Teacher Licensure Exams na chese eno oba no anase odehye no wakwagi nimdeɛ ɛwɔ ɛyɛ enwuma suamu awie ɛwɔ adekire mu no wawie kura no ne asanso akyewa trase biem nye mo atwere nsohwe twato ansa ne ma otumi a wobetimi de akwa kyerɛ adeɛ wɔse ne nyina no ɛyɛ hyehyɛ mapa ɛbɛboa ama yɛtimi anya akyerɛkyerɛfo mapa ɛwɔ man konko Ghana mu ya na afe ɛtimi so aboa ma nwuma sua afa ne to mapa enso ɛde afira na Nanado Danko Akufo-Addo kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ no nkoa ne hyehyɛ ya wayɛ o na aban yi aguso a ɛne ɔmosan so kura de bibia ba friend sɛ continuous professional development allowances na jese no so ya nimhyade bi a yede eba de abema akyerɛkyerɛfoɔ na ɛno so atimi aboa ama ɔmo so adwuma no ɛgya ɔmo nya ntuhu akyɛne nsi ye honhom ɛde ayama na yɛfɛ ayɛ akɔnɔ na ɔkyɛse ne nyina mu no ɛyɛ sɛ wɔmo ɛyɛ aboa ama akyerɛkyerɛfoɔ ɔmo adwuma yɛ mmerɛ na afesu nwuma sua afa ntoma pa afra no ntina na aban no ɔmo yɛ krado aka soro aka fam sɛ ɔmo bɛyɛ ɔmo afam die bia de aboa ama nwuma sua enso atimi akɔ nanim. The teachers we need are those who are enthusiastic about their subjects, dedicated to continuous professional development, and open to embracing innovative teaching methods. Such teachers understand that education is not a one-size-fits-all approach. Government is working assiduously with relevant stakeholders to produce teachers who are changing dynamics of the 21st century teaching profession. The Ministry of Education, through the National Teaching Council, NTC, has been empowered to implement policies and programs at both the pre-service and in-service level to ensure that Ghana continues to produce and maintain the quality teachers we need in the education transformation agenda. To improve teacher quality and their skill set, the NTC has instituted the Ghana Teacher Licensure Examination to ensure that graduates recruited to teach meet the professional standards set by the regulator and that they are fit for purpose. In addition, the Ministry of Education, again through NTC, has institutionalized a point-based, continuous professional development system that ensures that our teachers do not remain stale, but stay competitive and relevant in the ever-dynamic world of knowledge and skills. To ensure the success of teachers' continuous professional development, the MPP government introduced the Continuous Professional Development Allowance to enable teachers to afford continuous professional development programs. To improve the digital skills of teachers, the Teacher Laptop Scheme was introduced. Ahenkan FM. Ania wuti ye eye Ghana mampanyini Nanado Danko Akufo-Addo na enumu no ogyina ye ebo akyerɛkyerɛfoɔ nyina baso
se wonmo eye adwumaden pa na mum eyade se enwa kedua na wo fom na so ni nyina mu ye nyina anim ne yede mu ento mungusuwa no mo nsom na da cha kwama bia no ogidi yesa aketua mapa ebe firi mu enso ede aba na enumu ana yebusa se nana laptop a wo kan ho asami da chechefo bi ni mu etiam esan matete wo musika mumfa laptop ne ma ensem bebre ne bi ni mu eka na no so aduru anim ana na do dan kwakufa se oh mate pa se mekenka bia so tie bia hwe bia na so de wo mu ni se achechefo do to na de omonsa aka na kakra bi na omonsa nka ye mete ya wo mo famu no asepa sanse ade a ya hye ho ebo na wo nsanka ya ya na ha dwiri bebre na so ni nyina mu no me akasankasa megina mitumi so mafre oswafo na hwenwuma so adwubagere ntoto ye so aka cha ne se won hwe na ochirechire ni biara ne nsanka na laptop no enmanimu ya won hwe ma mo nsanka na me so be de menim se oswafo hwenwuma so adwubagere ntoto ye eso doctor ya so adutum de me na me yi ni so ma hwenwuma so adwubagere ntoto ye so na oba adwuma so a wo bode eso boti me kan sampam so obetie na so ewo fom paati obeye ni sabepe ede amamu. I understand a few teachers are yet to receive their laptops, so I've tasked the Minister for Education personally to ensure that those few teachers yet to receive their laptops join the overwhelming majority who have received theirs. I have no doubt that he will do so because the Honorable Dr. Yao Osei Educhum is one of the best appointments I have made as president. Ahenkan FM. Panyina wotene kan Ghana ye man panyini enono nana adodan kwa ekufu ado akra ekogina simpie ni apaso ewo achecherefo abaso body adwumadi no ekoso enrada October bosumi de toso enum ewo eye atoye mantamu Ghana Secondary Technical School takorade ewo no okogina odi sansem we enso ekoto eye edwa na saa achecherefo abaso body adwumadi yi we na toso mako ensia ewo eye Ghana yeso yabakosem emuo enti eno na achecherefo nyina yamamo ayiko na majiso se ya yei Ahenkan FM. mo ya toa Kasiebo no so na yakoyanim ewo sefufro enso emu ne da so agiramu ewo nwumasua ene achecherefo omudwumadie ne omontoto yenso akache na enu achi no ena opanyina ono na tua Coalition of Concerned Teachers Ghana anuo eye Akan Ali awudu edi tudwa echiremu ese acherechirefo adwuma ne ya adwuma bi a eden pa eden se wuni eye etuhu acha honhom eni ahofama na wuni nsie honhom a eye den na ewose Ghana ni dihie bia edi anidie sefatade ma ochechireni titru ne awofo omode omma kodan acherechirefo ochiremu se chichani wade ne ba be she ochecheni ni nsa wotetre no nukro ya asane no asanso atwa mo ati adwan homa so woso dwene nwa wonte aze adaya ne ba no akoya de bone ochecheni akwakoka anaso watie ne ba komienu eno no kwohwe wone ne mienu ana me ba de entie no me ba de yemo no no otetelete no ugu chichani ni so saa wose no ya ade bi a chese ha adwene wose penfo hwe na yepen wasam enso so eka wose ebiem de ode tusu biem so ne se wose aban so hwe na chechirefo akatua mapa no no so wose wosimi pigya mo netimi eboa na noma timi ekonka se de bebetimi so ahye omunkuran ama mato agusua ayi adwumaden aboa wose ne so mase tremu a hye so ha bebre ni atete bebre no mo nammo edan kada ho se wo kwa akwakyira de okwa ne oba eno so asantua boa obetua ni nyina da ho chese ebu akura ohia nneoma bi a wobatoto makomienu miensa bia ni nyina fa nwumasua no dwumadi awudie ho ni nyina de omabam enti ewose aban so hwe na de omaketua wotime pigya mo enye saa de asade nkrofo agitwi no omukọ eye UK kopa adwuma no ene saa na beye ebekọ soro saa no saa so emwa mo man no entimi enko nanim.
no ye di kan obuo esa manfo di obuo ma edwuma na yeye no na omte ase se sa chechefo ni ho a oman ni nyina ntumi nkonanim awasa awofo bi ate ase se akora na wa wono no ya chechefo na se bio omo betumi di adwi bi ahye ne tirim madaache waye dia wo chechefo ne pese obeye te o se di obuo e ma chechefo eni achechire edwuma no na de to so mienu so e wa aban ho awasa aban so chechefo mu yi otu omo ka yi se ne ebe ya omo ni beka edwuma na omo ye no no ma yiro mo ho aye achechire ne etu ani ka yi no emfa ne ho so obekọ soro abafom ekunu ho e di ama edwuma na oye no na nkurane da ache so ayeyi na oman no so ayeyi telling saga na teacher for field je bebre achechefo ye ohwen ye rent transportation medical school educational infrastructure so nya papa ya ketu e wo form ene ne oma bebre ha achechefo no kre chechefo de mu famu pa mia mikro mu atwoma saman chese mi ko bia na mewra ho miretimi ho sa Abdulmanaf kafra wate mo bre bako baabi na abofra na onina sisifom na obi otie kunya so teacher ni baabi obeda kura ya asem kohwe den ya teacherfo bi dam so be kumpa na nka ono a ni fie obekọ na sade ase betie no ne baabi a adwuma de na kwa akwhye enya hwe nyame behwe mo a enu achi no na owura Ken Ali Awudu ka chechechere fonzo se ewiase wutu ekurafo no na utuma monensofo ti obesra chechechere fonse omonsoso ya omo hwe no mo fa ni die so ma school wofra no omo kire omo ade no na sabi omo enso hwe se emofra ne ye omo ankasa omo fo omo se omo ankasa ma na adie biara eye papa ebeboa mofra ne daachi bia no omonya ne sa pepe na daachi ankoma bia no abofra ne kwa wasanso ebeba no obekai wo ochechire ni no enti eya wo mo so fa didie sefata enkoma mofra no na so unu se wejuma ni se wo ya ti se odwanhwefo na se wo wie ndwan no odwan na so den wo ye de obeye bia ompeni a enkoto nsa emfa nkobo no emfa ba enkobo no efisa wo koye sa asisi aliga na mrani tia wo na wo be kire na emom ne ye edwuma ni se ne ese nkola na ye kire mo ade na se edi obuo mo mo no mo so mutumi di obuo emayen ochechire ni nkola no enye wo colleagues nti ese se wo do wo forefore omo ewo omo agra omo gro ho na emom no ya wo se wo gina pinti na wo ye wedwuma so ochechire ni say what the knowledge man kola no we impart knowledge and was say ochechire ni wo ye eno was ochechire ni wo ye ampa enye sa bofra no osuso betete no chicha ni bi wono ma bofra bi otano tano achese ogino nwa wonti ase bi won so na wonta bofra no na emomo openi yema na bofra no mum na naso oden nti wa chicha ni no study abofra na no ahu sade ni suni ne ban se betie na so anya togbase sade meda me wa chechirefo bi a ene echese mante o monka kra na miwu me chese me bra mo kra che me ma me ne me papa kra madam Eleno se bonsu mu ne omo mo keka ho nyame hira mo a madwuma no so da chi bia monya so aketua mo amusuru enti wei president edema Coalition of Concerned Teachers Ghana Ura Ken Ali Awudu ena adishimama wono so afutu sem owode ma adesuafo ne achechirefo ene awofo ne aban ena wote ye no Ahenkan FM yegusu sinkunya so ede oman nsem ede edan wo ewo number 1 Akan radio station Ahenkan 93.3 FM so na yeko eye amanwesem ensoso emu na de ho de mososo ya moaso ate na uboruam ewo amanyosem a amanyoku a pempen yi wono ebu oman no eye New Patriotic Party na empempe mu gwa ahobua so mo hwese o beyi wo mo kandini na watimi aboa kro mo frank ade ama wo mo wa afempino ne aduonu ennan abato ni mu atwetwodo ne ani ntira kukudamfo ena de o mu din ekoye a chese tuan ne asi ahene enso so eguso mo ehwese o betimi atwe mo so ntonto eni o mo hya ase no mo ye nipa du ya so ne so amana beka sisi ade nipa 9 na nipa 9 na mu baako a chese wono so waje ne wo me napa Owura Kennedy ohene Japan wa mpempen woye mrahye jani de made shomo asen central abato empesua esuo ewo mfimfini mantamu na Owura Kennedy akompre kwa Japan na wode nsa to nsa yemu a kotodwagu fom a chese wode adesrede ne chopa ede ekodiama ankane Ghana mampanyin Owura John Dramani Mahama
ɛna Ghana fo bi sɛ Kennedy nso so ɔde asɛm bɛba Ghana ɛde asɛm koraa ni ɛde ati ne wɔpa akyɛw nyaaso ne tie asen central mrahye bedwani wonimonyafo Kennedy akompra kwa Japan sɛ ohun ne sɛ bio ne tibua ebua ne fo ɛwɔ ensɛm bi ne neyɛ ne suba bi a wɔda na di ɛde kyerɛ Owura John Dramani Mahama ɔkyerɛ mu sɛ watrasia hu sɛ Owura John Dramani Mahama sɛ bio saa na papa no wɔyɛ ni papa nanso so no sɛ bia amanyɔsɛm mu ntino ne duru baabi a na nneɛma baako mmiɛnsa bi tino na ensɛm bi epiepie firi sɛbi na numu ba ɛna ɔno akasa kɔdwene ho a wɔnte aseɛ ne sɛ yɔ so ntino we di ɔsrɛ ɛsɛ asɛm bi a waka ɛyɛ asɛm yɛ a etia Owura John Dramani Mahama no ogya atoa ɔmfa nkyɛ ne paa na ɔno nso sɛbi oyɛ dipa te duru baabi a na otietie mu ɔse nsɛm bi wɔn na sɛ obi ka kyerɛ wa wadwene ho a na kyerɛ sɛ ɛhaw na ɔse adeɛ baako Owura John Dramani Mahama yɛ ne fɛ koraa ne sɛ ɔse mmerɛ bi mmra hyɛ badwafie wɔne ma agya Owura John Dramani Mahama nso so anim nie ɔba hɔ wɔba hɔ ohu na ɔse Kennedy bra na Kennedy yɛ fine gentleman me yada opa o na ɔse papa no yada me ade etina yada no so hwɛ me wife koraa de ne de twitwa mu Lodina tifi obubo odin saa emre bi kro no nkasa Lodina na ato nanum to ka kyerɛ me sɛ ka me Owura John Dramani Mahama nka me ni wɔn mo paa de a nka wo wabudo ama anya asɛm ketoa no Owura Kennedy saa wɔse ɛyɛ do kra enti wɔse no ma ne hu sɛ dabi ɛne saa papa yi kura mpa sɛ bio ya na otwa bɔre ne ade kra no saa na ɛnyɛ sɛ de amanfo hu no saa na ɔteɛ enti wɔse wɔno sisi a me ne okasa deɛ wɔno Owura John Dramani Mahama ne yere na busua wɔse sisi ade ɔmo ntam yɛ good pa yɛ fan agye sɛ ɛnya asɛm ketoa kra. I think I've not been fair to Mahama. He's such a wonderful. To extend that, Mahama, former President Mahama, his wife, loves me to death. One day, we're in Parliament and President Mahama came. He said, hey, come, my brother, come. You know, the way my wife likes you. He said, if I am not alive, the only man in this country that she would love to marry is Kennedy Japan. I said, wow. Oh, yes. That is how nice this man was to me. And one day, we were on British Airways. I didn't know the wife. The woman kept staring at me from Heathrow. So when we got to VIP, the woman approached me and gave me a phone to talk. Then President Mahama, that time he was vice. He started laughing. Oh, you don't even know your wife. That's your wife. I apologize. I'm a human being. Ahenkan FM. Enti opanyina wotini nkan Owura Kennedy ohene Japan a empempenyi wosre atu ahene yesi ahene mo MPP amanyokonum se wanemo emma ne tumi no nkro mo franka nfa mo afimpino ne aduno enan na afei won prema mpanyini dibre no so emfa emma wonemo mpempenyi de ne dibre kura no aye nyina no ayi animsem woyemra hye bedwani wo Asen Central Batwo empesua so na chese wote se wode a chope koma Owura John Dramani Mahama no wasisi ade one no omuntam ye fan ya enya asem ketua hey Lodina no so budo wan kona hey asemu ejabusiafo ye beto aso de yakoyanim na ye da so agyirem wa amanyosemu opanyini bi so ania brigidigidi achese enya asem ketua obogumbe Ghana man panya be de che Dr. Alhaji Mamudu Bawumia wose wo wonsem bebre ka kire panyini no agese ne niye bi wo no ma na ni nje ho eye opanyini be na ebe kasa ansem wei na ne nyina so okora so ne sei twemien Rich Electricals ye de asede akwade amano sanse nsem yi a wasugusu awutie nyina no waka hu bi nyasa enka ho nte de akoi na Rich Electricals bepie mu achimoda ne patamu no wode asemda ne nam wose wontimi ntra no mo enhwe wabra wiase nyina ye han na ye de ebeyesum saa de dabi eti nei wode nkane awodo na de aba Channelia light ni se odi bi aba sanso na POP light odi bi aba corner light ho ring light ho wall light ho ni nyina wase bi ho ndema unhia anyina moden se wode be yansa na so da bi eno a betimi aso enti solar ne non solar no wode ni nyina bi enso edi aba eno echi wase menka nche wase abonframa no de sen ho ene de bodan ho ceiling fan no
ene standing fan no wo fan so wo wo se ni nyina men kan kyerɛ sɛ obi enso ɛwɔ na so ya wo adantamu nketwa ene akɛse no akyi nso wo se men kan kyerɛ sɛ enhoma ye de sua edi dwuma ma anyinamɔden etu minute mi yɛ adwuma wɔ fie ahodo mu no mekyerɛ wo ya no wo se oni nyina bi enso ɛwɔ no ma obetima ba beto bi de afiri na so yɛ ɛno ntem kwadai socket ahodo conduct box ahodo circular box ahodo ni nyina no wose ebi enso ewo na so ye a obetimi nso ababeji bi afi bob ahodo ni nyina so ebi ewo na kachi extension board no wose menka cho se ni nyina no so no oba na so ye wonsa betimi akabi na asem nwanwa ewo mu ne se wose so obeto sa no ma we nyina na eye anyinamodin wudwumadi ti se wanhwe ya no akwafo ha wo de aba se wuntimi enkohyehyɛ ema ne nya adwuma wo de ka kire no ono a befiri akoma pam ene wodom akoye de akyɛ wa bre oju teku ne sempo de nya so ba beto nneoma no ewo na so ye na we na tan ye no wo eye odan estate wone eye wo green pharmacy no ena kyese eben ai odan estate wone wo green pharmacy ena kyese eben etia no ahye ne so e de amame frenai nene ntwetwe nkomo enema ne bi wo kra hu hia so betua eye ahyentuade na wakɔ so eye wo de an se oben hello na afi no madi mu nkomo 0591651688 0591651688 and 0241666508 0241666508 nafi one rich electricals etimi enso edi enkomo na mepacho oshankani kanwakoma to yem menteti bebre sanso so ena eye oshankaura anase ka una mepacho so menteti bebre sansa asem denam mo shan na asensifie nentimi nkomma masabi abusua ensa nkoma no mentete ai sanso na ne ushan se yi okọ adwuma gi so okọ botrotro ye nkomra na ade asabi okọ atimi ye late na agya wadwuma wura ekasa saa enya hwe enei kofata motos abade amaw eti osemenka nche ose wo de oka no ede na asai ho brake na asai engine na asai eyede ade gate ni bi na atie ana o glass ni bi na abo wose fani nyina ho asem no ebedan no na wonhwe no mo se de be obetimi asiesie wo hye na na se wo car no atimi so edi akone aba ma ho ahenha wo wo dwumadie nyina enso emu no wose car type bia titru pa ne eye car ne boye den ebiti se V8 no wose anu se menka nkyero se wo de wo bi na aseya wo de be ka kire no ba bia asei no ene ade kura asei wo mu no wo de be ka kire no obehwe na watu na mo so ede ama Sonata anase Toyota no wo se eno so ebi na wo de wo ni nyina no hawa aba ho no wo de fa bedan no na wonhwe na otimi enso emmoa no wonsiesie emfa ema ho na kire kwan no enye yira kwan ye nyina de ani kire mo nkra bupune mantamu abesuo kan ewo enna na tan ye no enso so ewo eni de no obuo kwa so woni na ntwetwe nkomo fama me na nkyere mo kasia na bro de am de ama yusuo no wonje ewo 0302 689689 0302689689 eno eye Kofata Motos nene mo nkomo na ono so emo na wo hyen no ensa nya adwuma ebiem emfa emmawo na maba wa amwo odane ne patamui monye so ye asemde ena mede bai esanse titru media na ye me ya pa o se ka me ye obanka minim se de me fili na me ne me namfo nyina hwe ana no party ase ye nyina ya bomu a ye to basa ne ye kɔ ne ye ba na brand ye gyina no de se me sunam di ka twa mani twa wani a mba chom ya o de fe wadamfo ba kun mame ai no sa na wa o ye no wutrim ye wa na wo ye wo ho hwe mo na mfa no mo nam se do masiesie mo hwe ni tira wa hyehye ne kama enwi eguso kama ne moru wa hyehye ne kama makeup si wa ye ne kama enti wa hu e be de ye mfre no na hwe wo ho yei ansi wani magu ase afena wo ye no wa na ye ho oyo enti o mpe ne toto mpe ne no ampe se ni guasie we bia Masha Beauty and Training Center se menka ncha o se waba e di amamo bra
na onsiesie na wo ho nya fe dwumadie bia wo kɔ bia ne sɛ de wo sɛ osiesie utri bepem wo na sɛ de osiesie no fa ansakra na atade a wo bɛhyɛ no ɛno kra nso abam nti wo de commercial beauty and training center ho wo si makeups no obɛyɛ ne kama de ama wo wo tiri nwi no so obɛbɔ ne kama style bia wo pɛ nwi bia wo pɛ wo de begu so wo nan ne wo nsa mo wo bɛhyehyɛ ne kama mɛma no kra nso betimi akɔma kɔbubu mmɔre ne mo nan ne mo nsa de ne kama afei wo kɔ a won sɛ obi ne nanti no etimi tete ntoma ɛnyɛ yɛnim guaseɛ oba wo nanti apapai bɛma wo nanti apapai sɛ me kan wo hwɛ Fako Marshall Beauty and Training Center ho na onsiesie mfama kama manhye da se migu ani mase ba de na ye wose wo hwe na siesie enye kra na nti papa ye ne nyina Marshall Beauty and Training Center se watra se bra no wosiesie ma kama ho be tron se akwa wo fra ya wo no sabi ne to ho no e se tron Marshall Beauty and Training Center se me san kan kira wo se training na ka ho no ase kire nyina ne se wankasa na wo kodo anase wo mu se obetua obesua nsane dwuma anase obabi onua bi wo faase bi ena nsane dwuma no wo so opese osua na numa mbobɔ so nyina hu nimde na wo pɛde a wasɛm no me pa chofa kwada Marshall Beauty Training Center na wo hwɛ na ommoa wo na kyiri kwan no nya yira kwan akem oda community nurse school kwantempɔ no ɛso ɛna wo behu na tena ye kase no 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 0244 171 667 eno eye Marshall Beauty and Training Center yeko na wasiesie ya ma yeso yakwaji ye shine no ebi Ahenkan FM afei ma yentoa Kasiebo no so na yenkobu ni kom se gyen enso so ewo eye amanyosem emuai opanyini ye obi a wono eba no oman no nkyekire ne nkanko de betodwa wo mamu bia wotimi kire na adwene enso ewo ho na Akan ne Ghana man panya wagya ne ba bi ko JJ Lawrence na wabda no wote ase no na wo bene pa ebeka se ne wo ye ne nyonko brebo na eno eye doctor Akofa Sebefua na wode ensem awodo de atodwa wo panyini kire mu se wate se Ghana man panya be de kire orura Dr. Alhaji Muhammadu Baumia eja wono so atiesimo sima mpanyini no ne kon dopa don kon enti wono so pre se ja anya hwe MPP amanyoko ni ma nakonya na wonna ma MPP amanyoko ni dimu na omeye mampanyini wo Ghana ha ana osi we de eka enya bone so kra na emom ose ade baako a wahye ne nso enso ewo eye opanyina na motu a wotuo ni mu ni se ne campaign a wo ye no wokogire baabi na wo kasakasa sabi ne nkasa ni bi wodo ma wo hu ni se anu oya kakra haw kakra ewo mu esan se obi wonu ma na wode eye nkramofo na afei wode eye kristofo na wode ye mfato ne ade wo se da bi saa anamo na opanyin no etuo no emmoa entika be ya kamanimu ya no wontwe no efri saa eye anamo na wotu anase ensem bi a wo keka ewo ne campaign so ensem no afei wo se saa tribal politics no eno so ade baako a we ya igweni we eye akanni we eye eweni na sabio ye de entototo ne ye keka nsem bi a ensem fata no wo se ni nyina no obesere senka eye owura Dr. Alhaji Muhammadu Baumia betime yefi ne ketrema so akebe boa ne pa na odun se ekopanyini nyantoboase akora de ama ne ho amanyosem a ekoye obi a chese ka amanyosem da cha kwama bi enka wo ba be ye pabene pa enso amanyosem na enso asesisi a no panyini pepepe ne ho dodo enti eno so ewose wo hwe na ohun na motuo enso so eye na wode ne nkasa eno so etudwa no kire mu se wa hwe Dr. Baumia wa bre a wode ne wo beja amanyosem mu ni nsem bi okeka ya obedi mampanyini ni nsem bi okeka ni mpompepe opese wono akasa obeye mampanyini no na yeso obeye mampanyini be de che ni nsem bi okeka ye na ne opese obeye mampanyini nsem bi okeka ye ka ohunu so opanyini se Ghana fuodim ni ebo ehu musuo ni opanyini se ye de Ghana hye nsa se tutwe hey wose asembeba dabi pa Ghana ene ehu se ya wie ya no man no ne fombo eno no and Mahmoud Baumia, who should have learnt if he used his big
becoming the vice president of this country as a platform to learn and build his political future, he should be the least person to be stoking religious and tribal differences in this country. He should rather be preaching unity, not trying to pit Christians against Muslims, whichever group against whichever group. Nobody is interested. Tell us what you intend to do when you come, if ever you become president of this country. The campaign messages he's carrying is so infantile. If Bawumia is given this country, Ghana is done for. I'm telling you this on authority. And I don't know who his handlers are. If there is a desire for a certain cabal to keep him there for their own parochial interest, then they have lost the script. And your opinion, James, as I'm Crophobia, one Dr. Bawumia, Yodium. Esansa one more ankasa ombenya bibia dia yamfa so wo hunti na omo ye dia eno omo kan hunu se anamodo mutuo no omutu no kwa faso bia maso mfa ma wone mo opanyini yi akwasibroni friend se social commentator sanso na woye ankane Ghana man panya onya ne baby ko Jerry John Lawrence ne nyonko brebuo Dr. Akofa Sebefia na ne nsam no wanfanso wa wadi bi kan ho kire mu ese wo bantugu a gusu a twa Ghana ho frede tisa tente huro na Ghana for so ebi nsia ne ade na wo se aja onu de won kan yo onka se puduo nkwhye nya kwhye obi a kwakodi ne jo na mbom wo sa hwe ni nyina ye na wo se wan kura na se abantugu ogisi asrafo pe na betumi aye wasi asamafo wuni se abantu go de Jesus asrafo se da bi eye oman ma no ane timamufo na nkasa nso timi etu aban egu na omo abantu guo no omo kura de omo pa omo mfa etuo mfans akodie bia enso metimi aye no kwa bi so a ebe ye obi anso nwanwa etu ono de na asema wo ka no yafutusem na ochemu se Ghana man panyini na nado danko akufado ne nsanka ye bi okokeka yesan o wano de ja ohun se mampanyini fufuro bi obeba no wonne betima ba ye nneoma ye ohun se pempe de nneoma asai de nanso na ochem se na Ghana mampanyini akasa sa obi a wo tie kunya so ne ye se nneoma asai ye ne de ya wo se ye nhwe de oba no fufuro nanim kwan sise nti ye wo ye nim kwan na je se wan kasa no sabio wadi egu enti mampanyini na danko akufado abodi eda ne so se mampanyini na dan so ye den wote wode mo ye den ontimi mwaye ne a ono ankasa won sisa sabi ne kuku ne nkaka na afei abankasie mu won firi wonom ne efa njo bi wo from say na nsema ogika gaadie ozo wodwere ho a wono wontiaze. We have so much brainwashed ourselves into thinking that Ghana has come of age. People are so tolerant. Even civilians can overthrow a government. Civil unrest can bring the government down. And Nana Akufo-Addo, the president himself, has not helped matters. When he said recently that he is aware that there are economic hardships and that whoever comes after him will fix it. That is an admission that the man has failed. So what is he still doing there? If people use this particular statement and march into the streets, get the hell out of our backs, it will not need guns to kick a government out. Ahenkan FM. Yehia akodie, yehia etuo, ne de etu aban bi agu. Nti wo de ya se asrafo nkwa de betimi etu aban agu ade etena ho. Eje pa obete odwe wo one corner. Opanyini yi akwasibioni se social commentator di nyina ne se Ghana nsama woto a etofo wo se wo kire na adwe obekire na adwe wo ho kama afi na eye ankane Ghana man panyini orura Jerry John Lawrence so na oye ne nyonko pa Dr. Akofa Sebefia ena de shimama ote eye ne nka enso eno na mayenyira ono na asem no soi na afi wadwenkyere ba ko mienu miensa wo so wode aba mefa nto Kasiebo no so emfa emma wo so chefa no enti obreni o ma ya ye ko nyanto base ye wa ha Facebook onhwade mu kata na so ena madrei na teacher Kwame no say anigye ba joy is coming #joy is coming oda joy is coming ajese nya sem ketwa ena wafada wuro no waburu mu joy kro na yegusu a ya te wan kona din yeso ye twen pa anigye de obi ape obi enu ono mewo so gu ne ketra ma so obetwen da bi kwadwo free body edienie adwuma ko ena ode ne de aba ye to nka che papa na te sei na wo kire mu sei wachi ayen na ogiri ese bibia so koso
obi ekoso oko hemfe ne afi wo wose emom de it is possible to break the 8 I am found ne dia din eye de it is possible Dr. Bawumia eba no Bawumia na ebe ye mampanyini mamushiro kura Master Planner Junior Kentampo BMW eno de aba o se Dr. Bawumia ani de ni obuo kwa san ho brase mu eto ani asi ahene papa bi Dr. Bawumia da number 2 wate ya monkai no ya monkai no the number 2 wa onko ba bia wa no da why eti ye de ballot paper ne show nsa pe no hu say order number 2 to abama no to awie no kire se montun dudum November 4th no too sure too direct yate wachia lawyer Jerry Ahmed incoming Weja Bawe MP yate sanso enana kwa moaboaten ni o Abrekuma Central no se Dr. Bawumia na eba no monshe no wachia honorable Albert Ameyao parliamentary candidate hopeful edema wenchi constituency yate teacher Kwame was so be hard ne kakra was so wa Accra post Accra post office and a joy is coming no sanso dia babiem ni je na eba no se eson otweno wa wonti ase keke kaswa eno so de ne dia abaye o America Town Kenke House aka Hawaba o say bibia nu wodom asesa asem bia maye de sia ne say MPP a break 8 no 2024 tiawa ma grade sampa bi ni o birthday woman wode ne de aba na wo kire mu say oh metie no de akoma na gu wodom ya che so odo no mu so pa ya te ya da si bebre yakopon hira o no wanya wo kese na birthday no akrobatu bese ma huso birthday dia huso Zaparo Amrando yate na de no de abai no so kire mu se voter no wo ampa voter na abebo eno se yire ho ne nya adwumaden mauli de ahini mauli voter region ya mauli no voter no ko because I know yes o kotwa CB menim se e ono ana se we ya mauli foforo de yate and ya da zibebre ti abujafu amafo adwenkyira wonem de aba so eno no eno eye Facebook no na mamem say comments up na 2 wono de wo ye one listener ye ni ho agro ti mamem fa ne message ne ma comments up na 2 dome kwabrenya eno no wo yi wo se trinkwa ensem koma His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo ene odumanyafo osay ya wadutum so amodi free SHS baaye na tintim na eboa ema emofra enya nyumde mapa wose Dr. Bawumia enso ba betoa so na wabɔ adwuma aboa ma free SHS no akoso atena wodaadaa onumanyafo ni noi ye incoming MP kole kote abatu mpesua so wose ye nchia woma no yate comments plateau makanya makanya mawa ye be ne dey abusiafo eno no yeko na afei dwumadi adi wonom so ababetoa so ede ama kama ene awiei asedakese ekodi ama Orura Billyman technician on duty Kobike Adaroma Facebook live YouTube live ono enema wohwe ye ne asedakese enko emfa emano aboafo enkaye nyina so ye mamummo ne adwuma pa o somfo ewo awiapem tobre Akan Kasiebo imo eye me adwen